OKFM 101.7. Okay, 101.7 FM Suni Ghana de Shimaima me mamunyina jo enumre ebra so se de Abrabopa dwumedie ebra mu sede ye no ebra da enumre bria ebra de no nsia kase bona ba wieye na ye ne abadwafo atena se ne yesuade ewo Abrabopa dwumedie so Abrabopa yenyina so eye Hosea chapter 4 verse 6 or say nimdi a meman ninti eya na omo yira na a lack of knowledge my people perish enti se woni nimdi wa Abrabo yi mu a Emma wo ntwetwede de bia wo kopim wie ansa na wosue nyansa etore bia experience very very expensive pa eti se wunya wo bia wodi wanim kan kane na utie na futo no na kwankyira ne mistakes ana ne sinto pitfalls bia wo encounter ye no se wonsu duru ho a obehu kwa befa so obetimi aboa wo ye frame Akosua ago Aboagye obetimi aframe Akosua nhyira Abrabopa dwumadie ebre no aso. And then many Reverend Dr. Michael Buodinya our year founder at the Makers House Chapel International, or none of many betching komo edia for the multiple streams of income and biblical financial principles and ne enumre. Now was your software or your lecturer or your business consultant was answer CEO or no any betching komo Abrabopa dwumadie so. Now send ya Abrabopa dwumadie ye chance ya yetu ye ho fo no. Ye ntu ye ho fo ebre kakra bi na mema obi ya amrana one for COVID-19 e futuo kakra emre ye. Your challenge is a setup. Your challenge is a setup. Debia mekase wo bra ye boy akwansidie ne abenidie ewom. Ye fa wo haw ewom. Ye fa amanihunum. Na bibi to a ewo de wo de beye. Ebetimi abasa saade ne betimi aseo. Ana saade ne betimi ayewiye. Ade bi to a ebetimi ahyewden. Amonya adesua ne nyansa. Anasa wo beye better ana wo bedi yawo. Ejina wankasa so. It's a choice. Now, already a fan John Hansman. Yeah, use plastic plates. I would want to say, we call Ghana, we call Europe, we call America, we call Miami. Now, well, yes, our plastic plates, nibi. Our tone. Nana Jumani call Nenimupa. Nanso Edrumrebi and were filing for bankruptcy. Nes and the sick assembly ya basanti. Wakachra bounce said the Momuamio na Mejuman Wagu. Enti, one in the yiri dim common or born a yira manias a middle. Ora John Hansman asama okan ene se baby adru ne de mapem madwuma no agu se banks obi ama mebosia ene amemu asai nti my madwen se me de adwuma ne kura to baby na masa akopa adwuma ye ena na yire ne se me dotena se enya wo na wo ka kire me se onyankopon na de se ne suade hunu ne ma wo enya wo na wo ka kire me se God gave you that idea enti se ne idea no wodi ye adwuma na se wakwa kohia challenge bi akwansidie bi na sa ato apia adenti na wosi wugem meddo memo wabamummu na eho no eyade bi a emu do pa ifisa sometimes no ema warefo bebre mu ta de manno ebre mu kunase oba bi wo ase ne kunu ye business ana ne kunu bobra na wo ye mistake a se wo bedru fia instead se wo be ne cheerleader wo be inspire wo be encourage no eho mum na wo de wano ebebre na se Ora John Hansman yire de wanye ne saa o ebra bema ne ye adwuma na sika ne hye no bema ne bedru ya bema na bemu abuo na o se afede me business idea na mato atwene me economy kope 9 to 5 job bia ye no ena na yire ne se medo wa na wo ka kire me se onyankopon na de saa idea ne ma wo eti se nyankopon na de ma wo de a emfa wo ne challenge wa face ye yen chance ye bem ne be ye ena bema ne se se what can we dia ene adwuma ne mesan chance ye biem oba warefo mesrew ye krunom wo mo ye mistakes bebre nanso nya sa bra wo ye mistake na oba bedru fie no ena wodi ne weaknesses wodi ba be ko ade atia no onyame se wo bebo boafo who is suitable for him enti wo boafo di bra na sa bra ne hia pa sa wo ye sa adwuma no sa bra na sa boafo di bra na nyankopon de ma wo no ebra ne ma ginsemu ebra bema no asa wakwa akopem na ne su bre no waye mistake bi na sa bra no ena suitable for him no esese ye adwuma sa bra na esese wutimi gina woni hwe no wano asama wodi be hye ne nkran no akasa medo we can begin again ye besa hyase biem no wodi sa de ne hye bema ne nkran a eye sinsa fe na abebo ne tiri so na wahye sika na wode wode de ndie na wakasa saa na afi kura de bema bi wo ho a wontimi otimi kwa kokana no aduro no wakono ho oba
memfa wano empia wo kunu enhye fom ebra wa ye mistake owura John Hansman ne sika sem nyina to apene na yere ene ka kire ne say yen san chance ye biem na yempem konanim it one was start here no free one bank no akọ the other no akọ bank baby obedru bi omo se yentimi moawo be obi ase wo muntimi moa no wodru bank bi no omo se manager ne hwe ne din no se wo na wo ye sa plastic plate no ho na ede ne guye and also wo in business there you can fall down but you can get up again. It's a Bible cross, a righteous man will fall 7 times and will get up 7 times. And a papa say, I will take a chance on you. Sa braino me de me wure be hyew mu na mama uska na wo business no wasan hyase biem onyame ma ne nya favor bi e wo bank manager nanim and bra na banks ahodo ne nyina eyi no ama orofo me mpa ebo ne se onyame favor be ye kese wo so wate na ba bia wudura apono nyina account mu no onyame favor na e wo so nti epono ne bebie na di yedie bia brew ampa bank ne gi ne di and osan start business no all over again. And then the business, it is worth $14 billion ewa America memo. Business na eshiasie no a wotimi sori ya na yiri shade nkura no a wasan chance biem no. And nese wo hwe business no ke kan yemesie ni omu sika wo mo access wo mo capital no a eye $14 billion. Enti wonua your challenge is a setup. Minim problem bi a wa encounter. Minimum mani hunu bi a wakwa akotomu. Minimum mena bi a wakwa akotomu ti se Joseph ya wo se eno ano no. Se Joseph ne nuanom yi ne man e ma ne koto amenem. Wotimi sori biem e ma ekire wo be prime minister of Egypt dia. Orofo ene na wo fom wo betimi asori biem. Medical cancer obra na ye bono akwansidie wom challenges wom abenedie wom. Wontimi nka se wo be fa sa abrabo we mu ama bibia ye smooth ye impossible. Wo bi obeka sa de na kire obi ye na da ana obi beka che se obedi Yesu Kristo akidi a wonfa ohaw bi abiem oboa ohaw no eka amane ho amane no eka brabo ho ohaw no eka brabo ho enti wo ye den a wo befa ohaw mu wo befa amane mu wo befa disappointment mu wo betimi ahwease efi se wo ye nipa. We live in a fallen world. Nanso sa wo tofom a memma ade na ma wo tofom na ema wo nka ho san so de biem popro ho esese wo chance biem ma chance biem ese okopa adwuma ya kopa adwuma ye ese onu obi koye adwuma ni obi nkoye adwuma esese table kura na wodi si wo na wo ton ade nkakra chance na Bible say don't despise small beginnings ebi a wo chance nkakra no a onyame de obekọ na nkonimdie beba se owura John Hansman ehwiase ema ne sika sem nyina atoape ema ne yirihye ni nkran ema ne nya gidie pem koman ekonanim ema wonyame favor ye kese wono so ema obi bua no a sa wonyame na yesom no wo se wote sa da enra ene ena da pem wonsesa da sa wonyame no obetimi aboa wo ama sa yedie biaba. Enti your challenge is a setup. Challenge na aba no eba be pian ama bibi papa bi e wo mu bi no apie. Challenge na aba no eba be pian ama bebia na wontimi nu no watimi aduru ho. Enti mema wo challenge no akwansidie anase bia bipo bia wakwa akopem no ema bipo no empia wo nka fom ema bipo no enka wo nhye na emom no wobetimi asan sore na wagina sa bipo no so na wapem akwanim. If you say your mountain cannot grow bigger but you have the capacity to grow bigger than your mountain. It way any afutuo amede ma wo ewo Abrabopa ejumedie eso. OKFM 101.7.